ye won fi en kwa so bi no fa ye mra no kwase no mpa ya ne de bia ye bo no kwase yes ma Mary amen Utie adum enimu bi yo say who atia say there sa bia be fine yo the body as IBJ Judge Eradi Adum Judge na wadawroma ushoyi corporate workers emfa ushoyi ni agro uko commercial banker ewo ye chi ya omo biem den na otu asika rural bank for so omo branches enya asem keto ase de omo si ajiwatum aso nwafa no enya asem keto a ya mishira omo pa Judge Every mi judge wonyame difo baba bi Paul onunyafo David kan ho teta mi Yeboa say ye show yi mami senior my cousin Sompa Nkomo ya boy homodin nti wada ohini ni wa ohwa e pese ye bo obi aba so show ni so hwan a beka se mfama why are feedback ni ahoden a udidi akire no why are judge amasa me hweme me na amasa me say ye ono na apagya mi o award the judge o deserve award no o deserve award no o Freddy for the suomu anajumo di for beba yes na so mre ka sam kire di for pesi ana oti uno ma yesa wada wo pia oba panyin ne wonam oti wonim kire ekura wa na wo de mayen enti ebe ye de ya so den so ma me hwe wa na bia oti se abonten akwakọ setre yesu ma me hwe ye enti ma me ya me ogira wo odidi mi ebidi na so ya munna amesa o sabe pa de ntia fa papa bi ni soso ya na me gusu adoma no edi no hu ya me no kre because the onyankopon ajatum ene ka ho asem that's right o sa no onyankopon ajatum o sa order in court eti amansa da wase me da wase pa na yakopon ya adum achimoda hey ye ba ho yes to me ho yakopon ya adum ye kiru nyina ye nyina ba be piem aba be taye jajachi na wo se matutu mentu aguta me bumi pa ba omo no se mu nyina mtutu ntum obi an shata de difo se yo gyina so so de ntoma be fata ni wo budi ni gugu ko ma sa he fo me bom chacha wo ko kam chacha wo wo no kwase Judge na da fo nyina ntie na ye fa ko eni e wi ase ye wo yi di odi wonim du ko sa etwa sa ene edi na chi that's right zin ye ba ko pe e wi ye brei o sa papa bi ne kasa na bom ase o tame mami wadawroma ko ni mami ebusuafo difo pokwa bra no award winner Sompa Nkomo e dia man ya fi wa bodwuma show no se de ode na ho odin ene ni nim die akire no kreni ye me fe pa anti e bona basu nya me hira no na ye se de adwumade ya wede bia ye kono no ye tete ma na ya kasa kire mema na efi adwo na menhwe me ba medwane ni nyina to atwa Utie ohini others yes ya de wo 1 Kings 21 verse 5 down eya infomu medi kan tie duonu baako chichemu numu ba no na ewa ti me ka sem no de wo ho no unya bere a bomode akenkan let's what okay unya bere pe na wakenkan 1 Kings 21:5 down eye biribi is a example aseme o nyina ni say Israel Ahab ena wo call papa bi e friend no Nabot and chen say o wasase won fama no Utie ohini na Nabot ka kire Ahab say asase ni ye ne nananom awujade ya ye de agya no 20 min fama no no so se obeji ska mema se on pesika kura mekwa akotwa asase ni bi wo baabi na me de amana na pot se da bi ne nananom awujade ye de wo onte ase na Bible say papa yi wa hini ko fie na nanimu nye na ne yiri isa bebu sa ne se wa hini ade na wuni die na waboto no se o me ko na boto ho se nko mfa na sase no bo be turo ni mame wo se won fa mame ene oba kokoni ni se wo he yire no didi na da na asase no ebe ye wodia na Bible say
oba ohene ni so didi dai na maami Jezebel de ahabudin tworo nkrata e de koma kuro no a nabotiti mu no yi mema huhufuo bi se wo mu ni muada na wo mu pemu kas ni adansi krumu entia naboto se wadumi onyankopon ene ohene ahab na yensi na bonku no ebusua yesua 2 Kings 21 5 down na emlantia ne so yesa tran trosa to naboto so ni ekosi na bo ene ekun no nti omu wie no mo fra maami Isabel say oba pa adwuma na wode ma ye no ya ye me ho ate ye kuno nti asase no ko ne ko fa ko apa na Isabel fra wo hene habu say miura man kan kira wo say meja asase na mawo na boto no aso be mani ska wo se wonye wo be twa asase ni bia ma ne ba bi wo so wonpe no ene woni ho ti ko fa asase no na diso na Bible say wo hene habu ko gina na boto bo betro nim wo gina wa wo kenka verse 17 no a ene Awurade asemba odifo Elias so no se said the Awurade sie nie wo hene ahab wadi bone na na bone a wadi enti baabi enkraman etafre na boto moja no wa na so beda ye betafre moja sabe pepe ene unyame asem ko no ho yere ade bi wo Esther chapter 5 11 to 14 na yemfa nka wo na yemfa nkasa Esther chapter 5 11 to 14 hey my ena wo hima Esther ene wo hia ha soro saka kire ne say hey my wo kina boaboa wo ho wo kenkan a e wo ho na ye no be kwa apono ho ne ye ne wakodidi kadie ba biem na aka okofie no no so ka kire ne yire series say mere na wo hia hyemani munyam pa wo hia pejame achi nipa e wo susa ba mu nyina na wo se wo kina mpo wo ne me ne wo hima Esther betina table ni wo didi na nso ne nyina no makoma ntomyam sanse mi se na Mordecai awso eti ahemfie hobi na ne yere series say we dey say ade ketua bi ma yenya dua ya ne tenten ye basafa be sesei na wo kina yemfa ne nsenso ba ma tolo no no so kosi dua no ade echi ye no wan ye ni se dua no so hey man okay ebusia ede ne yesu mama premai ama bia futu bone ade wo mu kunum akogina baabia ensese wo mu kogina so senseme wo ba ma ye adwuma oni problem na wo ba the pressure emrantie ama binum akowu onsuo so pressure wo ba bia me pe no de wo demande me nyanti ade anya me dia me de me sabeka no wakowu onsuo no so wo ba bi ye adwuma na ne yiri tu ne fi na dai ni passemesi so ne ye adwuma ekura ono wo ye adwuma ni jaw hwe ba bia na bra boduru wo de wote ho ye den wo de wo nkeka wo ho adazoa na wakokeka ne ho pressure na tim yententem ne kobi maami a wo tu babai wafo we ni ho fa chen wo so du anwumra ye apie be ma ya obe ha dan wonya wo ne yire ne ba ye frase fa ho hyehye no maami wo betu kotiri san wo yem me say maami bi na ne ba wo SS akoda na nyinse abafie maami se da oso ne ba ne sad ne koma turumulu kuku ma ne hye ne dro ma nyinse ne se ye makra ne wu ye maami ne kofo ma na ne ba ne gira ho maami ne kofo ma na ne ba ne gira ho ona ma na okasa kasa frimachiko maami ne ko hye ne ho ahoma e wo ne ba nchifu my god ne ba no tormenting no a Sompa adwuma kura mu na bia ya wa na obi no wakobo ne yira mane ene ni passemesi ena manager penasem na ni passemesi ena bia kame no man ye adwuma ena o man he penasem cheme ensem keka no wakokeka na yire nso atunefo oh we dey say de ketu abi minim ba bi me de ne be ko na makọ why na fro man he ho ama maame
iron no so maka kire wo say esi ho a na se socket ne da fam a wonim say heat my god tina do sa koka na krimu na wo da fam okikida ohini adas difo ya dwuma ya ye last week yakoye show bi nipa na ye ni show no woto me woto me enso Sunday ade abechi Sunday me da ho clear ni ye sinkonwa dream ye di asem sompa say nipa no ka ho de mu ya sem panifo ati asem ni so asole ni etu pa de gu me so odi kunimi me baba kumase ye bra ba ko wo Sompa Nkomo bra Philip baby a obi anyame sha o ye radio pastor and also me so na me host Christian program ye ne ko hia ya ye program asem wo ka kire me ofa ne ba ya me friend na me ka kire ne say bra Philip nyame ya madom me nya ofa me kokum asem wo ka kire me vida o so of mame dia wode wo tena tachiman yes lord 10 years yes lord odi wachi ka bro to do be kwa kwotena kumase I was it me free me tirim be see me na so na se enti iron no si ho na socket ne da fom eja wo mu da fa wo sen koka eja wo mu da le ka bro amema pepire akosia kwahia wo mo yiri no mafutuo woti wo ye den fa dwuma wura fa baabi woti wo ye den we yes adwuma wura na fa ne kofa baabi no o man ye wadu buachi wo we wo ka kire obi se fa ne kofa baabi a wo pe wo yes wutie ohini adaswa enti ema ye very careful ye sheye Mr. Champion we and Judge 1 waka sem ni nyina o waka sem nyina ma awose kura achime wo hwe Bible mu a edi aye bab wo bab mo ho donkofo de atoto ye ma Jezebel kwa judge obi Anthony dini da adentia ni subanti enye he say edinto we woto a esan ento obi Anthony din da na bom na de ba ku bi na em say yakwa kofa sise no credit a yesi na osiesie no pa antima ye pe osiesie e pa so pa se wo ba kokonini wo hini bi eba no ntino se ne tim na ani dew se ne na enso adio se ne na bradio ba bia wo tie enso ete so koji wo hia ni bi de esan ba beka na wotimi ananu me chance ase na wotimi akwa kwan obi ka wase wa kwan asem e dia to bema yuso nabo efese so amna ya hono mo pepe timi agye asasi e dia mawuku do se subu se ma kan chewo se meye se na wodi subu no se wo beye se no na ofise bu na odi se na ya kwayefa anu nti ema ya ware ya kwa busuemu akwa ware ya kwa ya sebesebi o ne yekunu mo bema ya ma wo ma me no na egu mu sene obi egu ne be edie mu wo kwotafre wo kakra o wo sema kwa je aboso ama bema ya sebi wo bie anko betimi aboa abusua kakra meka so mo obi a beti bia no hia ni bi wo be sebi da me breda tie me futu ne se mami ajansa me no na kokete so na omdo mo kan wo mu krono meme so woni bo ade so a na okondo enti se wo gem na utie wo yira asem ba ma ye kasa chiro enye pre bebre nyina na se wo tie wo yira asem afutu bone sorry afutu bone se wo dwire ho na katema usumnye wo ba ne be kwase bo nya ma me o wo kwa obenya foforo enu nti no ya yire no ne sebe bia ye nua ma no mpo ye pie ku rubber bia ya me ye ni na ho ye be ku fi se ensu so aso no ebe kwa wo so na bi so ko no so ya hwe Jezebel ekokosi sei sebe enkrama na hwe ne nam chese enumunyam bia ma ewu tan ye nya ne dompe krampo ankwankosie enu nti ne ye ka ne se ewiase dwere papa na papa ni hira no emra so na mprado do aya wo dwere bone no na enome na eba so enu nti mesam baby wo krampo wo efese chese wo ye adwuma keke abra be me ya wo na dwuma wa fa e de wa ye wo fa ase wo de wa ye nua ba wo de wa ye bibia a wo hwe wo a chese wo no efese nsako wo no enso so wo bi adamfo a wo ye wo ba wo so you say dia any opel
na akoda su kono ma sebe ade yi mu odo ya wutimi ne na ehia na wo ma me bi eja pade na wakwakoje aya no mi o abrabo ne enyamirika tuo ya ntu obo ase na be bia ye awrade de afa ne kakra obi ebenya ne so ne de me yutumrika ene na amafo no the youth of today wo mo pre wo kikikikiki daddy awrade wanya ne sa wonyankopon ene wo hira yen na wa meye bibi enye wa ho de na de peska o nye wa ho de na o de nya ni monyam woni ye ne be me wonyankopon ato nso gu so mo nya ni monyam eno ntini aka se meme me tumufo se samo wari a mo mamoni enafo montuma na etuo ne anantuo ene abasa ene animu no ya mode ye yo no he wa hwe ya wo be wari wo ba wo ne be wo na ne to no agu ese nufuo a aguo enu ntino eya mu ntie mo maame no mo afutu papa na mo ye no mo dia so mo mfa be bet mo mfa ni nya dia ya ne anya no futu boni pesa mi nku nya ni brebe dia no wow ba ko futu boni a wutu no e de wo ha be ba enu ntino ya kan se wo bia me na ho no mo na Ghana enye dema ye wa na ese de Ghana aye dendende amaye e da se ma Mary yo judge me da se Isabel any service any say ade ani nyina fare by eye afutu na afutu nso ye wo mu mienu se be ye papa ana se bone na yete idea papa na ebeboa ma ya brabo akoso no eno na ye pesa ye nso ye tu honfo na ye de Jezebel ene Haman yere afutu bone a oyeye de ayanhweso ede emayen na afutu papa yawo good advice for construction se afutu a sinipa edi nipa siye ene yawo afutu bone nso a esei enipa distraction enti se afutu emienu yi yawo hasa ye ka kira o se emu de fa eye afutu pa ede construction just esi nipa edi nipa koyie edi nipa gina yie ewiase nyina obi ahia futuo enti na nyame boye bebre no na afutuo nya ba akofo na tufo ba bia ye behu ye hu bia ye hia afutuo ho abusuam ye hia afutuo adwumam ye hia afutuo edwom wa wo no ye hia afutuo enti afutuo nti ena ye fa namfo afutu anti na abusua afutu anti na awofo ewo ho na ye bisa se ye nyina ye afutu ewo obi tu fo me nso obi tu me fo na wan kasa na wotie ye sabre no emudie he na wo ye watu nipafo a me so wadamfo na wotu ne fo na he fa na ogina se sabre fa cheke wo maami a wotu ne fo na he fa na ogina sabre wukunu wo yire na wutu ne fo na ehifa na ogina sabre eno na ye pesa ye disa Jezebel yi abrabo ne na futu a oyeye otu ni kunufu ohun ne ho se ni kunu wo bibia wiase nyina ya ne dia bibia hye na se ti se bibi hye wase a esese wo de by force eje ohia ni nsoso ade eni ti otu ni kunufu emma ono akora gigina mu ye oba akoko nini enye be ma npo na instructing administrators o na mom ono ankasa twro krata ena ode be ma no nsa ye de etim so ena okoje ade ane ba ye yes awarefo yesese yetu yekununum efo nanso gina bia wo gina ne afutu a wo tu kunu no sister mi bisa se wo tu ne fo no ede enkabom bi ba one ne maame ntam won sa wafutu nti obi ne ukunu ne maame ne nabusua ntam atete adwuma mu wafutu a wotu okandifu obi nti no won de edi nipa bi ejina bia akwakoduru na afutu ne jaje e kan se ebi wo ho a ya na intentional wa sheda se otufo no ase nipa ena ebi nso wo ho a ya na enya boapa enko otu ne fo ama bibia eye na eje nsamu na mom ye pese ye agent of good advice wa dwene afutu a wotu nuano se sa afutu na wotu no na ede na kwa akogina he fa na ebe wie sa enipa no se ekotete oni nipa bi ntam dia na ehweyie
Sa edi owuo na ebre nipa na hweye sa dia mane prison da ene mi huyanka ene ebre nipa ne dia ene na wo se uhweye. We must be an agent of good advice for construction, not for destruction. Adofonom ye nyina ye agent of advice enti me wo a wotie me no me stress e free sa abre yi koi adwumam abusuamu aware mu bebia ye tufo no ye modern say efutu a wutu no ekwa akoye yie ekwa akosiesie eden kabomu eba na emom emma obi nkosu emma obi emfa ne nsa emmo ne yam emma obi mfa ne nsa ngu ne ti said ye beya de nyame aka ne senti a obo yen a ye dendan ye ho no yakwa akowie eyie enti ye hu se Ahab ebra Jezebel tu na futubone no Jezebel na nkasa otu na mena se otu obi futubone a wa nkasa wa mena you are digging your own grave because on cost scot free ye dan ya ehun sunsanso ye dan ebeba amebi nsoso ye dan aka wo eni wabusua hwe baabi a Heman ne nabusua kowie ye hwe baabi a Ahab abusua nyame kura hu Ahab na amobo na mmom na abusua ne die ntirima on se wafutu boni nti wodi nsunsanso boni abra wabusua wafutu boni nti wodi nsunsanso boni abra umba wafutu boni nti wodi nsunsanso boni abra adwuma wo mu emuni pa nyina wodi asa wo mu wama emuni pa wo baabi a munya aduane di nyina abo wo mu eni nti yesre se ye tupu a yenye careful se ye betu afutu boni a edi nsunsanso beba ama yenso so awieye no ensira abaya brabom ne yasefuo nyina medase judge na mi sho habi yo judge medase na afutuo ho asem na ye kan na de ye mehunu wo wiase ne se eduru bre bi a said the technology esi ekono ema yetimi brande eniema bi na obroni yusu kasa bi se persuasion ya uchire mu ba yetwi kasa mu a efren se adefedefe na enei no ebimu yusu sa kasa persuasion ya eya adefedefe yi ena di tu nipa bi mu fo a yenhunu na mibusa osikani bia onyankopon ahirawo na wo bere wo mogya ni ede beduru ba bia waduru se hwe wachi akura bia se na nka wo fire dontodie bi ma na nka wo hye na afede eye den na nyame hira wo a watimia ma obi ede kasa ye friend se persuasion ya defedefe kwanso tu fo se enawiase de se wunya sika agise okọ baabi foforo bi enye nyame kwaso ekoje bambo anase pe bibi de fra wo sika mu mebisa wo ade afutuo na wo je ne saa no enne ewiase akwakọ wie se nyame pagya obi a agise o fra niam mu which a nipa bi mu ene tu saa afutuo no ye besre eno ne yenya se enkrofo yire mu bi enkrofo kunu mu bi enkrofo ma bi mu etimi yira yetimi hunu se ebi mu timi di krofo kra rituals sa futu boni we bia ababa wa bi hweme etie me awiai abrantie bi hu na nkoba bo abrabo pa but wadamfo ma wa futu se be ma ne ho nyefe sa futu inti obi obeba wakwan bia no wunya excuse ene one na mo 30s eko 40s woni awade abonsa ho eye futu boni a wadamfo ede ma wonti obi awade egu awie afa na wahunu se wanu ho eye futu boni a wadamfo de ma wo ebi mokura de wi ase nipa na otufo no na wasa akwahye ho na mbibusa o se afutuo de ese de mempanimfo di ka no enipa bia hia futuo na afutuo bia beba wakwan bia no manyankopon enlidiu enne ya sofo bi mo ya nyuntufo bi mo ya hwemo ahyase a nenka ye kama papa ye nimu nyina na gina park so ebom paye
nanso ne asɔfoɔ bi mu nyame pagya wɔ mo a rituals ne ade ɔmo yɛ akwankyerɛ bi mu a ɔmo yɛ yɛn kasa nti akwankyerɛ but nneɛma bi a yɛanwomtofoɔ bi mu ɛne asɔfoɔ bi mu yɛ no sɛ wode toto baabura akwan ho a ɛni nyame asɛm ɛbɔ bra afutuo bi mu a asɔfoɔ bi mu di kan sɛ na ɔmo wɔ kasa bi a me kura mpo as nnwomtoni me yɔnko nnwomtoni ka kyerɛ m sɛ wopɛ sɛ wo nnwom hɛti a gye sɛ wode ho bɛbɔ yɛ na wohwɛ saa afutuo yi a ɛkɔ so a ɛhu na yɛwɔ mpanimfoɔ bi mu wɔ hɔ a obi tumi ka kyerɛ ne sɛ owura yi deɛ nkɔɔyɛ o nanso ne yere ɛdi afutuo na ɔbɛyɛ de ma bɛrima yi yɛbɛserɛ sɛ afutuo bi bɔ wakwan mu a obroni fra adeɛ bi conscience a yɛfrɛ ne sɛ yahonim saa ahonim no a yɛyi so no ɛyɛ nyankopɔn ɛna yɛ ana ɛkasa yɛ afutuo bi ɛbɛbɔ wakwan biara no gye onyankopɔn ehunu mu ɛne onyankopɔn advice na obelidi o ɛwɔ bibia o judge beda ase before me judge yi dia ma bi tumu ye me futuo awurade ye nyankopɔn basa yadom onye yen ɛma judge oba bitima pagya one time saa ba kro na so betasa gye mu boko abɛhwo yi wona mana ho sɛ di wachi sɛ ba na judge ma nyankopɔn bɔ mu soronko ana maso wo tumi kese pa babia ba mentimi nkoba betima bawura ito oba kase obesewa emi seconds obesew na yenhwe de esi wo bible mu a ye maame de todwa aye bobo ho akukuduru a ematimi wo oba betima ko jesamampom ene samakasa oba betima jagatanim oba betima ton a simple abroad this city ananchene e ma wo techrema wo mu techrema so what say de ye nua ba Abigail call for so ohini David e kasaye se wo ni techrema anka wontimi ni ohini kese wo ya okuta bufuo e twese mu so be ko mu ne be kasa enti emma pressure samre ebiewu ebiese nwa konfo ebie podam ebi dwuma sei ebi hunu mu ano ebi the prison eniema bebre na mebinom atie Libya ni beka ne kadia wati kadia dia to ye mema ye komu a ai sensanso no ehihyen ewuwa yen emiye hunam nyina ntemenye so fuma mi bitimi boni kunu minim odi onko wanim wudi o ministry ntu nkrofo ko en wudi o ministry da so ejina be boni kunu minim obodam hwewadam fi oba ye hwempopo ahya no hwatade ahya no ne ka bia odamu opushi no ana ko de otiwo ana se awrade gimi ko pa kwankyere ye akwankyere be no okoje wusu bitima ya kwankyere man because oba besia ene twe letter edu obidin echemu ene ko se ko fesi wo ma no osusu yes ama no pa no pushu afi obeten se ne baba ko no awu se no opushi no ne baba ko wu ya no aseso ko boni me se ebe wo de odina ko giska duro when ne pushi no de maybe num timi ye ene wo be ma ye kasa kire ma no ye tu mafu ne kasa kire mema ye nhwe ye hu ye wa brabo mu do ma me ye de ya be ma betom because be ma ni hu oba to be ma ni hu oba enufu ene ne nantu ne nanimu a you matter what ye ekwa bia te ma bopa ewo wo akase wo danachi amye bukom amna me tim duku obeyi wo yie obeji nsabode obedidi okotande mo obesese ho okọ eti ebesire memma momma yeni na ho ya dwumie wo mu enu mu nam no yeni ni ntitentete na man ye smart that's it eti nemma munyi ntum ohiemo ahokyere mo ekamo amanie mo muni yentena yesu ye dobo na munyina mo moyen he sisa so obaka se na obeye ya obeye yo ema mo moyen ye butumasa munyi mu gidie na muntayechi eno ne yesu betimi akọ mo mpushi yesu ye nkoje duro anyesa ye koje duro wan eva ne ko ye kobokro no wan ye kobokro ye nye sei e de ne ye nye ye besere mo moye Kristo mu ne yentimi nyina ne gina ebi be kamo amasafo ahini no etimetumpom medasi difo ye tete ma ne akasa kire mema
ye resta semu ya ye kan ye ya nanka Mordecai Haman wo hene se wo kyena me no be kwa akotopo no asem ketwa kadie bebiem no wakofie no waka kyere ne yere se de wo hen ahyem ye nim onyam kye nipa e wa hemfie wo nyina nanso mi hu Mordecai makom antame yam Yes, ehun yi ti a wo ti wo bi no menene hu mu nhia ha wo betumi ka kyere obi mi de nipa we menene nkleke menene nkleke ya na wo so e de na ti wo adwuma so nya wo dia e de na ti wo mu atutumi no obi nkleke ya na kyese wo we nipa no de woni mu no utimi no yes tumi ntake no na ba ne so atuni kunfo e ma ye se ya boafo na yema ye moa ne nya moa papa ekwasem ya ye de boa mema no ekwasem enye wowuo na wokoka kire ni ku kokle yire so mi anya dua na yemfa Mordecai ne nkosen so efiofo ne so kayo se papa se wo se Mordecai ya wo kana sem ye Israel ni dia ene ni ye ni nyina antefo dabi obunwe ayo no si ho program da eda fom and ye two program free etu fi se ejanim wo fi se jeni obekwa akoka hey man ye na se bia ne so mame no susu ye no waji wani so ekwasem wo fotuo no wukun wawu se wada ni kunafo na wuku be wo de kote won wo twemprampo ankaye tie ma mumi nya adwen papa ekwasem na ye tu ye fukun no mafutu papa ye nya pressure ye de ma wo mo no be ma no kura bi ade kro no na dwen ni so na dwuma dia wa ya che na sesi a we ba ye na wo si dan no wo de ote ho ye dan adan awiase de osoro boa de wa boa ne ho eti wote wa na nso aye bibi usen ade ma no na papa no na dwena se na mo wan sesi wo kotuo no wakwa kotu na de ni wuo na de abre no Isabelle opia de oba woni mu pa se wo heni asase a wo je afiri wo hiani nsamu de be ku ye nye ma me ababo sota na chi je na wona wudi akonwa tumi ni wo enu ti ne de wasi akonwa so obewu na waji wani so mema branti a wasi so oba ma pressure dabi na nkoya de wutumi nye se baby a woduru no wo standard no se wontimi a manenko ekwasem na wonyame ede wo de bebreu ekwasem ena me koto Brazilia he wo tena me kohye me bohwe ade cha me koye pedicure me hu park bi wo internet no so enu ti adwuma brand ntimi nye no ye wo ba ne woni kum tokura ba ko penti wadane kromfo wadane scammer wadane fraudster na wo punkrofo fa so oba pressure ono sukura cha twese wochi ono okuro ye wo oba pressure nti abrantie wadane scammer wadane fraudster enjo be ye medra na ndi obehia wo ema oba enfa pressure ento so maami wafotu pone ubetukoti e de so awoyem wo papa yi wano a wo wo na tiko o ss wo tonku e de mani day for se mfa nkoma ne nsra no wonya kokko no empore homra e magi obi kun no duabo gina krotia ho twen maami wo papa yi wa wodena kokko maami fo amopo mo mama yi wa bese agasia na no pe wo mami 20 bi nso so nkoya maade woni mi sa wo pen so wonya adwuma suku ni aba ayewa so mo bosia mami wo betu koti esan wo yem wo betu koti esan wo yem tuba na futu papa awoso ya be ma woni ne namu ni hunu ni se dabi onyame be hira no enne na ase bi ni ho o chine be yi nyane mu gidie na ne nantena momobra mami a otu ni papa afo what be we ja no no kwa na ebe ma me ba matiti mbowure mo high secondary school high college no hu pe manie mami upachi wani so Isabelle jina ni so he my service what jina ni so ti wo so wan hye ya upachi wani so mama yentu ye kunum ne ye mafu papa na enso ni ye enkwane ye da etano osebinum
0551 931 931 0548 931 931 busafo ye tete ma ni akasa kire mema ye de show na ye no ye pese nipa enya impact e wo nipa brabo so eno ene ye botai hello so for mane wo yi the national na mo ti say Awurade adom nyame sira na ne wa bo mi papa odifo abaso mi papa bidio bia no nyakopon sira na se na oyi oyem na odi ata ni ma na echi ambo adwuma no na bibia anye kama ene matu yefo na afrewa se ohwe ohun na odi anwene obu na otim so for mami ene efutu a odi baaye no wa ho mami fo no ekomomo mami fo ni bi momo ba pressure na di akosua oba ni kudi we manu na odi bre no wa se odi okwa ufe bibi ama de mai ye na ajese na ejuma enye obo anye hu na ka afida no abeye oba ho ade udi pressure afi akora isu wa se okoye no akodi na ni su enne ubewu enne mai o ma ba onye ajumo ubewu asa mami ni di pressure ni mami ba no ase ka be fa we akọ na udi ede bi akwa udu sa plan na eba obeji na ni so for mami nyakopon san mu futuo nu yawa de bia mu famre ye de ni mami ye ni papa ye be fa na de aboy e bra nyakopon sra mu nyina me dance pa ibo na shna nyame shra pa hello good afternoon my dear Pachodin baby akasefri also for mami premier ni anaconda ni o tapabo to ase hey anaconda yengo mami fa koni awe so na mechi awore wasiefu nyina ne wadwuma fa wo bo na mechi agage and our new panelist na our share express na branch no so kasa pa mechi ano also for mami emisen someone dem wa kenyina no ebe ya mede na ebe ya mefese manyi na edu ya wada omudu omu TV no ebe to ha na akutu semu amu kan no o mete che mini wo kase da TV station bia omu yi sa abrofo to efi ni yo futu a yo say ya futu papa wo so omu tin zeni amu kan no wontie che mane bia ma ye pressure ma so for me ye ko eti ye ti ye nyi ye ba ye ti hu ni na tutu but ye dia to ye ho so say enya de ebe ma pressure bi na nsamo makaka na wiya ya mate no so for mame ye de be hye me ko to dwempa na me dia ya adwuma na me mo ba bia ma me pressure we be eda sana konda hello good afternoon my dear Odin baby akasefri ba she me skase da kwa me se te bokuya yo yankwa du si pokuya ba she o ma se mi na ne se ya ni mi get ba ko no me nurse me de me ma ko school enti ne worry no na me ku miska na me ni ande okopa doctor dina on the score no ma ba ka chele e ka chele me se me de be na me pe enti me ko na me tina me ku no ho me de mpa bo ni kaka sa enne me ku atifie ma me tim yo me na me mai ti asundwem ye tie ka mu ko adwuma kama enne me nua no oni ko mo haidan yo ti abrabo no enya nne ya ene be bi nya me wo be de ma o de ma ni me da ma se ma ba yen so da se pa se wa ka bi tu nua no mai wa ne for hello Pachodin baby akasefri ba se from ekia mkasefun kanza yo yenkwe ba cho ye de me fe anya bone futu muti na me be se me kataka en fact me ne boy bi try na me ne ten na boy na ten na me boy teachers na me ne boy na ten na bu sa foko de be school ni wa ko fani de me nya shi na me ne boy na tina ma na boy na nya juma na me kam wapa boy ne dia boa me ne be di we de me sia me bu sa fa no ma ko se mu se na se ma kan se ya nkama ye no onle papa ke futu na mutu no me ye me de papa me nya je papa ntina damase hello Pachodin baby akasefri akasefri Pristia eja yetie o
Yo, yɛda sana fotu sana wada mahɛn awiabere. But nsɛm a wɔka no meda hɔ ma ayɛ dii. Na ne titira nye mmaa no mu mpanyimfo no. Abrabɔ no wayɛ biribi te dɛ ahwerenkwan. Beebi yɛ dɛ, beebi so yɛ nwen. Nanso no ekodu mpɛmpɛnso bi a yɛ maame mpanyimfo no wɔhyɛ ahyɛbɔne. Sɛ meka ma wɔra asɛm akyerɛ wo a maame nka ɔyɛ awerɛho. Maaso tu wo phone paa. Nanso no meyɛbɛsi yɛme no adumara. Maybe baby a bit me to. Obana Muwaro no, and there's a bit, them cry, so crackano, me know you for me, a coworry. A coworry different man. Oh, and see at the bonnet, you've been all saying Panasono, who you better where you swagina. Won't pay you the Yemeno about how it's a man a day, one too awful. That's it. Yeah, that's your uncle. Hello. Hello, Ahine. Yajo, Pachamino one ekase ohine ba. Eni die ni ahun blasphemy, me diani be God. Me do we chow papa plefe. Yenkwe. Ohine nyame nhyira. Amino. Emema kenjene. Emema how. Ade adi asundwe ni wodo bebe fie no, ana ne waka no. Na ade ba ko na be God me ta ka me si nyansan tiem. Enyansafo bi ne mo ma ne bi tie no mo fan support mema. Yo. Bẹ́ẹ̀ni bí bẹ́ẹ̀ kásá ṣẹṣẹ àwọn yẹn ní iná mi rà fún. Wọ́n sì wò yín ní iyò ẹ̀sùn pẹ́sẹ̀ntì ní tí wọ́n yín ní ètùtù. Ẹ̀ńkọ́ mẹ́yìn náà jìnnà mẹ́ẹ̀mà so nti ẹ̀ bẹ́ sẹ̀rẹ̀ màá náà ọmọ mọ́ àná ọ̀yẹ́ ní ẹ̀nẹ́ bí God mẹ́ẹ̀ká tó yẹ ẹ̀tọ́ báyìí fúnfúnra nǹka wò dín bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ bí God ṣàṣà bàbá bẹ́ẹ̀ fi mà kúrò. Yẹ́dá sí paadi God nyàmí ṣá hello. Hello sọfúnmáàlẹ. Yáàjò mpàtjọ́ ndọ́fù bẹ́ẹ̀ ni. Ọ̀dọ́fù lànà wá ẹ̀ka Yo. We the Qatar can say best of and yeah, I to July. Now, I can say a carbon a cacra. What the process is? I don't know how to get come on into it. We are say, Yes, hello. It's not or baby, no. Our phone said, Nini and Minina, make Yan Nini about what good at Yawa. In your book, and the but in the yeah, that's it. Hello. Hello. Me do foodini baby a okase free. Me pacha me kase fi kaswa. Pacha fe me reta. Mama reta ti futi. Yeah. Me pacha asama mo kan man tie ne ntem ba. Me me te makoma so me yam pacha say. Ade we wo. Ye ma me so ni di ware a. E bi e good papa me na me ye ache. Me plan me anti ho. Ami nyam so ni ba ware ye wedi we na nyem me di. Samlan ti show yo say this time go be so biaju maybe ye opan we ti to ka be show yo pa ka oni de ye see essence is see for go ku sia me prior 3 years ni ejuma me to no nothing na wo school university ba ko SS ba ko na primary ba ko 3 years ni ejuma so me di da ti me mami se o ti e ti mami a me papa mi ra ko ti ile o mami aye me mami ti ase so me mami se me mami ti ase ponto ni se ma no e ba wo me first one se ni o me mami ni ti college ti a pam bi o mami na pa me ka se me kan enya sem ke so ti mami fo ni di ho a e bi nya ka me e mi anche mi pe o me hwe mi ga me store ko dwom na se mi ko dwom so wa mami di o bi ya ma na so wo Onya 7 church me could jump the big gap at the year. Pamela could consider it's in the mammy funny being I'm on shram, I'm on Poswadam, town casa, me pa. Nakastation, men rabbit yanka, pa. And then be a missing for any printing. They would just ask it. And that's Amisha, hello. Hello, mammy. Yeah, jump patch on me off foodini baby akase. Oh, Scotty, Takrade. Yo, I just got here too. Mammy, the guy may cast a message. Saying me, we should have
One man say we are seeing half an hour. Yes, we are you. Amen. I get that with you. A women pie, a women got a better tour than her. We shall woo. The man will come as a messon. In another man. Mammy, you come down of the door. Young one barbason. Mammy, young baby, I'll set a movie. No more by the pressure. Mammy, and my you, and my what's the same chain, one couple of 1 of 1. Then more 2 and 8. You're passing on the cousin, mamma, mamma, and mamma, so come home. Very low, Scapa, Sompa Nkomo. I don't have a man in Penna. Nobody better to move with him. Not in show. Now also look who shall one thing. No, Obana could capet. One moment, Sassona Sabam. No, Sibamano, no Bono. Mammy, one could come papa, papa and declare. One could come papa and declare. Yesterday, the man no pressure would be around yes, remember no, young people. Because maybe as a show, Papa, you should have Papa. You won't do what's all for now. What's the same crown now? So I guess that's it. Hello. Hello. Pachodin, baby, I'll cast free. A Pachamini Brakin, the Catfish domain. Your bracket for you. A Pacho Massam Yario. Massam Yario, just say, one woman who has told me. Okay, we knew the entity and the signature Sompa. Yamishra. How I may film. Amani, I may film. Issue, I may film. And I'm walking once a month. Is that you? In a hair, I'm sending some more confirming. Hey, Namin Penny, I make us and I say, this I may you be dear and so near any. Ah, the dear may you be no son near any. The year Juma fine. Just say, the year and who send me your brain, mamma, and anything. Hey, madam, you can see me send me. Now, I wish to say, my wife will recognize me, sir, your bema. Oh, hey, madam, listen, me, the castle, we can just hear the master, many crime, you puno. Me, you didn't know Brasia, it's a man, man, dear, and shall home. A baby in your best say, and welcome for you. Not just a no man custom. I am a citizen. A warrior crime time. A cabin one was something no man local. No man what on this and said, you live in a master. One also won't walk. Madame, and 1 minute was so. The Subanswa once a sack. Mammy, Sister Subanyo, now Kutiasia, who is so fast one of the now, but you are back. Crown, oh, you say, you come up. Don't ever cast a Brazil. Ah, Debbie, listen, me boxer short as time to watch it. Now, so make discover my unity. It's not a sabbath, I don't what you say. It's in fact, Uncle Yo, hello. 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 One. Hello. Hello. Pachodin, baby, I'll cast free. Udi baby I'll cast free. I shall be divided. Man, why that you vote you? But your mouth is who also? Yeah, I'm to the football. Let me have a bunch of more shabby car. I don't want to find me about. Until I thought about it. I'm a musician, which I'm not going to say. And yes, she. That's not that. Ma, we can't self to now and let me have one thing. I'm sure it's here. I'm sure. Baby, I'm for friend you chat on. I am going come as hello. Hello, me. Yeah, you owe me food. Baby, I can actually now catch us on Pankomwe. A bola. I'm watching Babiani. Yo, young Corona. Ya bi mu life will be achi me about transfer mama ya na ntimbano efi mama na nkofo no mama bi pe nyonko intelligence no e bia okwo hie no ma kanda no ya ni kunu eje no e bi okwa na asebi o ye nu enje no kure enso ba so kama no se e yabo no nti namfo no na ma no e sara emi ma so no pese na e we so no mama ya di no ma no so re omo so ye
na babu ka se be mo den no he den a sia ne be ye yɛda se abusua yɛ de ɔfrɛ no asi yɛnua bɛɛ ma ɔfrɛ freedom yi na yɛre yɛsrɛ wo maame wonyɛ adwuma bɛɛ ma yɛ adwuma hwɛ wo wɔn complaini deɛ wɔhia ne sɛ wɔbɛ recognize ne sɛ wɔyɛ bɛɛ ma ɛno so ayɛ problem ama wante wahwɛ yɛ na aku w'ani bɛbrɛ wo w'ani bɛbrɛ fɔke bɛɛ ma no ɔne nam ɔna asɛ mfasoɔ ni ne so no ada a wɔbɛwuo no ɛna de korɔ na yɛabɔ gu w'ani soɔ no ɛbɛte ɛma no bia yɛ ho sɛ ɛmu adeɛ kakra ase yɛmpɛ dwuma kakra ase ɔma yɛ abayifoɔ kakra ɛna ɔma bɛnwene mɛma no so woku no ɛnyɛ yie pam no ɛnyɛ yie ɔno ɔnyini nneɔma ɔno ɔma asomdwe ɔno ɔma ahontɔw ɔno ɔma ne nna na ɛno no ɛyɛ bɛyi anaasɛ mo fiefoɔ na ayi ɛmɛma no dede ama mo sɛ monkɔ ha wo yɛnkɔ computer so adwadeɛ mmra na yɛntra asɛm no so ago GN life dawase sɛ wonya yɛ mu gyidie yɛnida sɛ yɛbɛsi yɛdada mu efisɛ yɛguso agyidi sɛ wabrabɔ ho hia sɛ wopɛ sɛ wotoa insurance a ɔne yɛn hyɛ aseɛ no so anaasɛ opensenfoɔ bia ɛde afa yɛn smart child policy no ho yɛn passage plan policy yɛn lifeguard policy anaa opɛ wo sikagye no ho nsɛmsɛm biara frɛ yɛn ɛwɔ 0503 740 990 GN Life. Still, every life matters. Jimmy D, a quine papa when sabet miaka osika, I won't hear in Timjina for Biara. Was Zipe Sono, when sabet miaka or MoneyGram cash pickup Sompa FM mobile money so. I sanso di 10 CDs. Na ya sanso de Casamre a pay or so. You will seek our Zipe agent a ben war. Nature entity kitwe bipe. You will seek a biara wope a or how biara nimu. Se wope MoneyGram fa wo mobile na bo *270 #. Na fe wa bo option 7. Na wo wia wakoyen agent ahoduo pi a eben wo akoyi usika. Ye ho no nia wo pe na yeye. Bank for bepon na Zpay mobile money de. Ye bo ho abre biara. Jimmy D akwenye bebre a akwensidie biara nimu. Na emom kai se nsise kakra wo ho. Ya obi benya nso a na free yare ama me no mienu ansenso ye yare ya nanso eni universal natural clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no a wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho woposo ta ya wo ya eye no mpemu yare universal natural clinic sabra ene massage ni bia ba fu niama pa ene animdefo ene wo de bemmiamia kakran ko sisa won so benya wayares ana wodie no eye tridi yade malaria typhoid yade di ana hepatitis yade no ene hawo a eye universal natural clinic ana make am for the amawo yefun yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan universal natural clinic na doctor fo nimdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wokọ wanim kakra won sani fa so be ho universal natural clinic ana fraying e was 0556 244102 and now 0200158272 Universal Natural Clinic. Na minti benya wayarisa. The glory belongs to you. Ebusia ya me ho akwa aba na yenti birthday we enfam free ho na yenko yedwumade so we free odi for pokwa bana odema Grace amasewa Japan ewo pankro no na neje adum binti aha nti maame ene edaso no neje ya oyetri ya aha yo ene na cheze eno so ede eno no na we nso afri o man hene Edubafo Prince ko school Grace Life International School Bojibo Ventures nkransa ne ba ono so emana woda pa ewie ti edamasi papa radishram ebusuafo yen Sompa Nkomo no yeta asem yenta nipa wo enra ye maame abena mpofo wa ya wo firi apemanim kokoben woni ya dabo ate Church of Pentecost agreke kokode wo masem no eda waje penie sasa si nente kwadwo hwa no
what toy to the one crata beba me nebusiani naba eda wi ba hwa no pa edru si e be kasem no eda ne pa se wa ma ne papa nkasa wa twende ne ko ne de ebedi asem ne de no kore ato ba bi eda ma bra pofo a wa wo me wo ti say nyame ando me ho ye adasefo no we mo ma metrase na ye mfiri asem ne nas eja transe yo we ne be ha munyi fom ne mfiri so and we ne honton Sompa FM eja wada roma ipacho minyanya udin de say ya frame kwasi afiri yo wo ba edwumade so aye wo bible ya wo Quran eni wo bodua e de na ape mpe bible yo fansani fan page akosoro me papa eya me akwasi afiri kura me sem bible sa asema me kan no kura trodo kontomponi wonya me boa me wada ikos eja free asemo a ye ma me abram pofo aba ye won so ensa asesem no wode wasemo ewo mu ne sen wada wodoma me de ewo mu ne se ma me ne de hye enti ada boat oto me de aka ma me ede ho wo de ede wotoy Hane, over Hane the a fear baby. In fact, fear by a duty. And in fact, fear duty near Chini. Memofa. One year bishop and your sabbath or good. Okay. So what they are nephew. Eti bam raka cabin ship. And one tone and Safra Missa Memrana Yenin Kumubi. We call me in Komokra. Me kwaya was say baby assassin one a drew crew. Enti I was say tete na eja obi anya ne de na de was what ye nam so say asempa and was so time no bedura obamma so ate de mete ya na say ono afa Sofia betete nsase ne nyina temti na nkobu san say na de obeka ye ene de wo ye abusia ne chefa wo de wo ka kira me say wo de ama opanyi ba ko ye fe no godwa de nam say wa huru nyansa abaji asase afira busia ho esofu mienu ho ba dwumadi en wasan ba manaso abeka kye se memra mieni nkobo sama ba waka we nyina kye na adent na dru ye tete a ana dia wode abusia ne de ekomu obi de okanmenti ase ka ya ye ntokwa enam se ne be kwa kobusa be ma no so de sika ma na ye panyini kodwa de kobusa no se me de mini hine ye nyina so nsase na wo fa ko we die ni me ya de kwaji obi de ka me de ho enti de okene nyina e nkontompo sam no waka ile wo mo ana minu ya be ye nse ne ye mfa ho adwene ye hu kwankura be enti no ro be bo mama ne se wo de abeda mo na me so oba ya santo wa ya de we de minu me enta wa chi so wati me abedi se adwuma de ya sempa na ye nse ne ye mra na je se je frie wo so de no e da fa kura wa ma obi taze kin kura manya na me de pese ye hu ni se so bi be han wasa ase ye so adwuma na se dru se ye tete a wono no obe han ye ni tumi gina sa etete efa wo bra mo ye mo dia no munim ho hwe sa emre mo de kan tesa na ni pese ye boye ne ete emre wo be han no mo ye nkrata bi eto so because ma me die wo se wo to ne tama timinim sa wo so de ne ye tama ni bi ado no ye ho de ye nton asase sa obi en ho de nyam se no nko na be ye project wo na chese da no na chese ono no titi wura afọ akokoduru fo chese ono ade ne tumi ne di se adwuma ya ho no bia no ho a obey project wo ho a asase no de nsase ne bo se woto na me sabe asante asa ya media makwato amu bi eti wo so ya ma ba akokora 1000 kwa da bo twan fama watete ede wo hene de akwa no afa wono so de wo pe ene se bia ne ohene na ama ne kwan so wontetew se de wode ohene de akoma ni se ohene na ama ne kwan kwa na ohene nka se de odidi so no se be fane de aka wode ye ho sa ya de amra mu no obi a wode odie na about na nka sa eja friye mama about na de wa assembly ma omukro no mu ana wonya hwe wa community chairman wonya bibia ho no na de na so ahye ne ho e de mra hye ne nsem ye sa
ya ne wakasa wonu wa beduru ha no pa yese wo akrata na ekura no na wo so odi bedi adanse ene enye lease ene enye yese akwese agreement paper e kire se wa beji asase wo me ho na no na ne ba ne nim se wade ba ene ebeti atom ama na hunti wa twe ne papa ne yede debat ye pese ye to edan krase ye tasem ye ntani pepe ya ma ne se wo pepa ni nyina ye sisa asem we nkonwa na wo pia ansa ka ne chefa nya sa o man na mra wo do anu ase emra wo man num wuti mi ko han wo pia sa asisa wo yeso adwuma na ye tetena wo mfa wo bra wo munya ba akokora etie no ti bi mpene nsem kora da ba papa wo so abobon sa da wo de wuti esofu mami e bra betena ko nya na mi ndago no so obia tie o wuti da wasimu a wo kro no da boate agreke kokode Church of Pentecost de jampa chodi di say me kudwa de nya say abusia pani susu jiji dama abusia pani wa jiji ade ndo ya wo babru ye wo korai obodu apede ehi babru de wuti ohinini adaso ansani fa page abusia pani ni me abusia pani kwadwa de me abusia pani kwadwa de kura mi sem babru sasma meken nukure turodo kontomponi onyame boa me abusia pani asemu ye kekafuna kekade ma dampa wo na wo abusia pani wo pa sen na wo so wo kire mu wadaworoma asem na sen ze mfie aduonu enum ni na me maame mo no mo ye nan akosopokua akuata nyanta na akuinsia ye wa asase da monkum ye kokobe school nachi ndie hu ya nze maame akosopokua no de asase yi akoma wutie ohinini adas abrampofo me maame abrampofo ne maame me ba cho ni nyina ano ya asase a ebomu atwaji obi ade okay nti waje ya ne ya de no efiri ye maame akosopokua ha maame ense ne nyina anya dan enka ho ena oteso ti ye mlantie ne ye na tembia ye ko asase no tane ne kokon sa ye mpene ene ye maame no de kekemu nti ye maame na odi asase ne ma no kemu no abusuan ka se o mfiri asase ne so e ma ne kotɔ adaka be sa abusuan ne chew e kotɔ adaka be sie maame akosopokua no eye edai daboti sa wodi na ye maame ene ye siwi ene woti asase ne se ja ifunda ka no koto nti odi abeji asase no nti watra asase no so amfie aduonu enum ena wote so akenka wodua no eye sedi ewu no ene ye de koto sa abra so kurom na ohini bia ni ho mfie aduonu no ekɔ no nti asase ogie no obia ni ho ye krata aye dai e ma no ono a ena kwamere wa no ho ono akoye krata te se ndencha no wode mere waso ma no kokurumuti no ono ade na sa tam no a wo ye se adwuma no a wa nam wen mo amo me mnante a wono eda na timi aye nkrata de na mafie mu twetwe mere wafo nsa etintim so no na mo wen abusua panyini me ba cho sable no na me nya ade wi ana maba ani musa ane na mesa ukodi wo a wo je so ukwa mentu utu amentu ko pa abusua panya no ho ne ye fre na domako wono eka mu na me ye den me bae ani nyina no nya ade a wonim ho hwe na ne o matintim de se ne ono so nya danse de ewu o sa emani pan na ya de ba akofo ntimi nya dai entimu ma won ntimi mfa ma won na maame abro anu sa abre so no obi o ko mfie aduo wotwe de enya ade a wo beton ade na ma na atoma asase kra so ye nton ye de hai ye sisu da akra no sebe ye nton na kra de mawa ade bubugu a wo hene sna timi fe dai ejina sase nti atoma asase ye nton ye didi so ye ni di asiye nti wono wode ma wo gene bankiska anase wo ye no wode amawo ti da ba ya no ka kira mer wan so wode be yafu ya mpa wode ya nka afuo ya no wote so nti yade ayi mu ana da we ba ya ne hu se me kwa asase no so na mu se da tete asase no ana me de kwoto kokoben di kuro ni panimfo no na no so wakam fie be nsia e konso ya woda je fie mu kura ti himfiafo no frɛ na wo se wo ma esa asase mu ya anse gu ya wugusu ye de eda no se wo ma ampa wa ma eni eda watini moto mo hwe kuro nu asase no ma hwe ya obeton asase na di pa me de ko santen ma fie e kokko sama
Wutie ohini adaso. Eno mbusa yi mienu nyina no asem ka asase obi anya dan. Enkoso. Nti bra omo share date no. Ya omo frɛ ma ekogina ono mbusa yi sɛ asase no ye bɛka ho asɛm nti wo a wo bedi fo no wo nkwa asase no so yɛ dan. Ebi. Meti ase on so ti ase. Ti date ye de share no bɛso no ɛna asafo hene efrɛ me. Me kɔe ɛna wɔ sɛ dade asɛm adwato abrɛ no sɛ na dawroma ɛhɔ asase no yɛ asafo hene deɛ to wo mpɛsɛ mu kɔ yi asɛm no ba asafo na wo mu ba bɛka na mo so hwɛ mu sɛ wɔn nkɛse sɛ mentimi nkasɛ matwoma no mtimi penan ɛma ayɛ kɔ yi asɛm no ɛba asafo yɛbɛtena asɛm no so ɛma mafa sɛ office no te sɛ kɛseɛ ahemfo no bɛɛ duasa ɛma video da so maame bɔ mi nkura nyinaa sɛ deɛ mekan ɛkyerɛ maamefoɔ no ɛna kɔyɛ ɔfa so kɔgye asase na abusua no ɛbɔ nyoso ɛma ahemfo no nyinaa abusa me question nti ka no so hene kora de ɔka kyerɛ mu sɛ abrante ni kwa sɛ nka abusa no question bibiri bɛsa but yɛ pa asɛm no no kora hu nti no ɛna ama yɛ nyinaa yɛ hu sɛ yɛbusa no saa asɛm no nti wo mu hyɛ date ohini adaso ya wo mu bɛsan atena so na ɛyɛ de yakasa ma ante hu hwi biem ti dan me wɔ hɔ a ɛna ɔmo frɛ me sɛ me nka nkyerɛ me sister mo sɛ ɛna mabusia sɛ sɔvie ba bisusi asase na ina asɛm a yɛ ka baakofo abɔ ni nkuro a baako mo ni nkuro ɛdeɛ ne yɛkɔ susu asase Ghana nti ma me frɛ me nua da ne kwa adanchi ti akɔti na ɛdi akyiri ɛkɔ ɛma ɔkɔfa asase na no yɛ asase so a wɔgye yɛ no na aka akra bi na ekadu nti sɔvie no kɔfa asase no kɔn sɛ wɔn na ɛte so nti wɔn fa asase a wɔte so nyinaa no ɛna ɔfa asase a wagye afiri maame akɔso maanu ɛne maame kuya firi yɛ hɔ no ne nyinaa bom to ɔfa asase ne nyinaa no ma so wia na fa no wie no mo so mo aka akra sɛ 13 acres ɛne ɛsɛ ho ɛna ɛgya yɛ nyinaa yɛ te hɔ no ti ma azanti kuta no gya no me wɔ abɔnti mu ana ma fa mo kora me kɔ baabi ɛna kyiame baako efrɛ no kyiame ayi bi ɔba sɛ na sɛ yɛmra na yɛbɛkyɛ asase no na mo sɛ na yɛbɛkyɛ asase no sɛsɛn me ma fa mo a me kɔ baabi ntimi mba ɛna wɔse ho ma anti bibia bi wɔm sɛ anwummerɛ ɛna kokɔbɛn abusuapɛn ne ka kyerɛ me sɛ asase de mo akɔkyɛ na yɛsɛ wɔtumfoɔ deɛ nkɔno ɔno akyamfoɔ deɛ nkɔno ɛda deɛ dumienu meme deɛ ɛdeɛ wo ama me na ma kokɔbɛn abusuapɛn no nsia ɛna me frɛ chiame de bis na asase yɛsɛ mo akɔkyɛ me a me de masase a me ka ho asɛm na ɛyi no yɛsɛ mo amam bi ana wɔsɛ wo daa bi na wo deɛ ne yɛde ama abusuapɛn no ana abusuapɛn no sɛ nte saa na gyesɛ ɔno kokɔbɛn a ɔno wɔhwɛ fans wɔ sidi kura ne nan mu no wɔn de yɛ anyɛ dɛ yɛ ama ni bi yɛ san akɔ adaso a anyimfie hɔ ɛma yɛ san akɔhyia akyamfo ɛna ɔmo san abusa ɛna wɔsɛ wo daa bi nte saa nti wɔn busa kokɔbɛn abusuapɛn no sɛ nti yɛ kasa ma abusua bia sɛ na ade bɛma no ɛna wɔsɛ wo mɛma ne mienu mo ayɛ mo masase asase no ɛna wɔsɛ mɛma ne mienu ɛna wɔsɛ wo daa bi ma ne nan na wo fa mienu ɛna de wɔn kan nti na me bɔnyo so ɛma kyea me baako kura busa am sɛ asɛm wo bɔnyo so na me so ɛyɛ yɛntwa so fanso ɛhu sɛ nya ade ɛkɔ baabi a ɛne kɔka bɛyɛ dɛn ɛbɛbɛ mu nti me deɛ me asase no me kɔ asase na me kan me kɔka me maame mo ɛnan ne deɛ ma anka maame abrampɔfo maame deɛ ɛna manka akwasi afiri so maame deɛ yɛn yɛ sase ekadu no kakra sɛ ekadu no ho asɛm ɛne kɔ kan nti wɔno na asase na wo wanya mu 4 plot ɛne no ma wo ma yɛ 4 plot na maame ne agya de de ɛgye sɛ wo ma chi wo ma me nya me na me kɔ ma asɛm am nti me video asam yɛ kan nyina video da so ya yɛ yi video no sɛsi abɔ nsɛm nkɔbɔ obi adin ɛyɛ me maame fo nan no asase na baako fo na maame fo na ɛsɛ ne maame abrampɔfo aka ho dabi ɔno nka ho ɔno ne maame nka ho dabi me sɛ me maame akɔso bokua ɛkua taa ɛkua nsia ɛne nyanta ɔmo no deɛ ɛno part no mo tutu yɛ maame akɔso bokua nko ade maa no akakra sɛ ekadu ɛno na akɔ pri ɛne na me kɔ pri a ɛkɔ na de na de abusua baako na akɔ pri na utimi pri bi na uja bi abusapɛni wo so asa ade adwembɔne kakra bam baabi adwembɔne nim na wo sɛ bra asɛm no kɔsi yɛ no abusua no anatma me obi a wɔ ne na no obi a wɔ ne na no nti ba ne sɛ me bɔ o mu nyina amane sɛ ɛda na de a wɔyɛ dɛ wɔyi ni munyini sɛ de o ba kan bi okuro no mpanifo bi gyina n'akyi
no what because go betimi the tumi ahye ne nsema ye de wo yi kuro mu mpanifo ne de ahemfiamfo mpanifo ne obia ni ho a wotan kisa ade a wo ye no wonkoye bia ni ho ene de mentimi nkase kokobe mpanifo ne ono ana de ni timi koye ya ho koton ana meka se kokobe mpanifo ne kwa frɛ no wo se wanya dai o ma nti asase ne de maame abrampofo amone kwasi afrie mu maame mu de ni nyina de ni nyina e wo no ho ni ntina ma ni nyina e da nafa afa ni ntina ma mu ye ntia chanfo ka se wo no na didi ete so didi so wo nim wo mo ye dai wo mo de ntina ma kukura asase dumienu e de ma no no ete senya tire mo den ene ade a we no a oba wo se ko frɛ wo mo no ka jasa asase ne se ne de ama minti bia mo amo so me gi bi firi mu maame ho no e bia me ma mo akoma na mienu ono ba wasa betuo mu ka chen se ya de omono die nyina aso ayede ama me kudwade o mfrem busa na me se ente saa na me asase kura ye de ekwa ekadu no enan ene ye de ama me te say in all na eda ne sase san ne wanya sase ne ma akudumienu prot ma akudumienu ene won ho sisi a mutie sofu mame prem 12 blocks ohini adazwa obia tie o ye ba ye ni dwamra na eda de onko eda onko ebe ya ma no se wo beba na ye be ka semwe once and for all na de obi edi ni sabe ka eda nti wo ba na watwe waso nsa yididi a wo de wo kro no wunkru ba bia sompa cause yen na jama eda antre yenka ye de hitwa so ohini adazwa ye ntwa so ye betria te no obi ehunu le any smoothness level yes of mame premaini ye be ko ohini ne ho ye ntwa so enti ye better saida we wo beba ne ye be ka na obi ate ne ho ase abusu universal natural clinic ne ye kan for the ama wo pem no sisi mo dwo be ma uni awon bi ada oni padua num stroke ama kwabrane ankokọ mabusu ne nya bidie dada mu a mesra wo fo ani twire mu wa tonso s-line bonso mu wa mfidie nyina wo so ne ehunu ba bia yade ne wo ama man kama sem hepatitis B ni ayamukura amada se ne yatuatua wo ne ma bebire no yentu ano emfa emma wo doctor say yade wo ho adro ho 0556244102 0200158272 na yenhwe ho asem enka emfa ma wo mizo eni miza 5 no ne de koye yi no wo nom ss ni pedua gina wo na so ayedwuma bredodo a wonte bre miza ne de mo amunim dada jinsi ni tema me matadua he dindin di sedua na wo de bo adwuma pa ma de ekye a wo no akasa tumi zampa waye ne ho eyi bo modern so benum bie we nya energy drink a wo no ma no waye twan wo nom na wo ye adwuma wo benya bi wo hwa overseas manager Daniel ho 21st clinic Bikan supermarket sister say wa ba wa post office anomanje Atcom Royal Ventures After Baptist University Ebuyakwa PNC Ventures ubenya bi na Sachi Enterprises Afwabinchi yani VIP car park den mhwe free 0246 270221 Kwaku Achre Company Limited Kufuridia Puyemantem 0243 329 414 nani yeni Nkomo Traders Farm Enterprise black and yellow bidie pada eno ne de twie ese fie bia bi wo mu ese adwuma bia e bi simu ese ka bia bi wo mu sanse ne nipa nye ukonum bibi na se eye wuduro na ebeku a se bi gu nsuo mu no nye we me konom enwu bia ni we eni betu ase e de ama wo doctor dro kra bia wa yemfum so afa no overdose e ma reactions bi beku a se bi gu nsuo mu na nom strade bone cholesterol sisi umoja ntri ni kwa fast stroke aba se bi gu nsuo mu no o kidney be adwuma yi halitosis eni mu pampan ye mu anim kuase se bi gu paste so twuse wanom senya hangover no na ate no akoda ba bi kura ubenya bi ewo Kumase eye Freddy Mens Danny Heba Pidank Misty Colinak any present require friend 0243 943 413 black and yellow na we eye ZPay GD ekwan fofra e fa so disika esende ayenti ubibia na emom yen ye che usika wo fa phone na be dial *270 hash option 1 wo send ya sa kwen ya na ndi wa press option 2 10 million bi a wo be send no e be che 10 cities we nya network nye ene ya memene da ye nya adwuma we die picking crying ga utaga na mamoni na handbag na gram wo say ZPay ye die GD abe
okunini ye maame abe oba ya santo awie ye bire de nu tani nkoyini ni nubana esa nyare wa bi ti se emema amutadua mu aye mmere sisi mu aye mmere utadua fon atwe akohyem fa brodo body obeyi se kankan ayam kro osade oboni se dwie epilepsy twire yade ni koko braye mu hawo na eye sickle cell ya ne enim se bibidru besa ni holding heart na no maame abe obesa hepatitis B, gonorrhea, diabetes, ni malaria, udhunu wonumwa, omutuche, edemano. Mami abe otano so patrapa new sites, patrapa nkwantane so, friend 0243 345 392, and 0506 460 208. Amuzu, odonso, me pacho. Obema de oben waduane ama ne se de na oba wa hemfie ntwa ya wodwane o me pacho bebre ensu ogu pampa wom elastic edusu uni atenka oda ho se baba yenten obra ye wo hawo wom a nyina no dryness atete me matadua no yenko na yenkoje amuzu heba powder udi begu nsu ohiem tia na kokom amuzu V powder ewo ana milk na watenka no waba na amuzu cream die wo de besem na ye hold unya bi wo be bia this amuzu hospital what afunshia eso friends 0247776743 na yefabi emma be bia wo bia na emwa GN life fahu gym and the smart child policy no aba ubadach to fi de bia bosumi bia no save 30 cities emma uba no na wato renche mbremu wadwuma seye wu aba no koda nani anye no totonto tia sempo na ye na woni ho and one say we friend 0503 740-990 GN life or still every life matters. Tabita Kumi Tabita Sufulai Alignment Prostate ni diabetes efia ukiada bia we free screening at the man of phone na osabo no ha upem awo mu hawo udusisimu kaudwe ubeme mu hyehyew ni nyina da Tabita besa e de amawo yade aya modi nyina mfa nkoda no herbal treatment ni massage papa bi owia wetwa yo moja mu hwehwemu enkran omadina Firestone Foot Bridge wa takwa takrade sunwaye wo ho na kumase de ye ni sofola alignment no ene de anim hwe fra 0202 347647 kanisa edudada tete edro kanisa ebwaduma dikadikadika astra ekese otachi my kente ne taxi rank boso usisi obraye candida syphilis chlamydia brehaisia rashes around vaginal orifice prostrate enlargement blood circulations ni nyenti ya nananse tacho ni stroke ne nam ubenya bi ewo kanisa herbal center ya try kese otachima kenteni taxi ranks ne boso baseline shops ahudo ni nyinada kumase Colinac Misty Dani Herbal Happy Dank PFE any Freddy Mens and Kryokaishi Drag Lane Nanabo Ache Herbal Kubedia Richco Herbal Jeff Herbal Mankesim Pene Herbal Kipkus Takwa Uwasa Bibidrofie any baby I told Bibidrobia Frey 0248 0247 887-436 na kojwa ya hwe yabo ama mere miku yabo ama say happy birthday in koma ni sweet daughter Blessing and Chiwa Mensa our United States of America I na wo for ye Derek Ubronini Equalizy onu nyinada ewo America ho enti Blessing unyami shirawo o papa ya abo ama na wo yi apaye ama wo se nyini free adum ensoko adum na kire se eda ye to nkra Sompa Nkomo ye tansem ye identify asase hunsem ye die ama no kore atoto ba bi eda ti wo ba ne gashikuku nu a wo beye henya ni kokoti nu a wa beye a watwon wusi ukrakrata ya dance dia ya authentic ya adan na wo de twadane edaboaten agreke kokode yesre su chefa ye muya enu tiri ye pesa won so pa na ase chinchire atwade a sabi ye se patapani pietu ye de ma emra ye de bewuro maame ampofo a wo bi ade be ka ho mama bedwafo abam mi pa cha dem de ka ho ni se eda onhwe maami kura nka wo de ne ya maame kura nka ye
Entonfa maame na asase ma no no amfa ni di na maame no ni obi ohwe no me nso me ni bi me yale nti eda amfa no kura kwanso na gi asase no eya sisie na wo sisie nti eno an se kwechesa media ha me kura ne se chesa omo kwotete asase no abusuani bia wa mo mama ne na obeba mama ho wa mo amane wo mo behwe no Sovia no ebe Sovia no mfrɛ me enti me na mkwakyerɛ me maame de ano no ofa ne nyinaa no bomu enti dribla ne tete ya no wa ma obia amane de te ya ne sɛ ya tete plot ne de ama no ya busuani bia nka enti me maame frɛ ne sɛ ɔmmra wɔso beba wa ama edi 3 months me san frɛ no wɔbɛgye wɔdadam sɛ me asam no watenti ɛda mmra na fa akokura wɔtɔn ma no ɔmmra no ne nka sansa wadade ma na nkyese na sebe na adwena sei eda so oba wa ama eno okoye enti di 3 months osamba ho me san ko ne kan frɛ wa ama eno odumfo bi de no mama me na me frɛ no ka kyem se abusuapa ne kodwa da agina ho agye asase ne nyanti me ha na adwen me ne ka na okate phone onso ni wonde ona nya yi me ne ka sa na okate phone no ti frɛ me frɛ na wo hu me no ma wo mfa asem ya se wo so ya ate akotomu ni ebobo be ti sha wonke kamu yi patawro wase duru wasa ko baya yanko ye papa Mr. Hansen Humphrey ewo Lance ne ne kodi nkomo eja Humphrey ma he ye na pomo he pa cho me ho ye na nso he ye maame ne ye papa no bi di asem abedan ne ye pe clarification say 1990s mu ho 97 95 98 ena eda bi be sere o masase se okoye so anka eti wo de ma no wa yeso adwuma no ana say aduru say yetete no wo makotete wo bra busuafo ni mu ho hwe ma eda no atete afa e wo no amo a obagi firi wo mo ho no wo mo anya bi eda no ye friend nra no was that time no to asase ni firi wo mo ho 2 million according to woman so that time no kura no ne ento asase ti eda ne ye se wo ho krata wo de beba wo de abo ye se be kasem na ne ba se wo ma ne nkasa wa twende na dwane de no ko ene se ye gye wadwe nchiri se krata na kura no no eye de krata na tumi man authority sa se wo nyina so me entete asase no wo mfa wo bra busua na nya ho bi and that's the defense for Prakata, so basically, I think for all the family for India, so to see the only farmland that one down into residential floor areas, or fair to be away, so we are okay. As I said, the moment, which is for farmland, it is still a benefit. Young, my young check. And I say, we are na mo de chefai de amam but no means I make and go take as na and so we grab you so no any no shi yeah Sompa FM Kurano ne agreement paper kire se busua no indenture ne kurano obetimi agina indenture no so e de akotete asa but on indenture no means to asa want to be find indenture antete asa Mr. Humphrey me dance baby a wo de amodi me aduri a me de mahema eti ye dance bebre se wa mai enchiremuti ye beba ho why ye be shada aba office me me difo aba ho ye dance e da boaten e na ebobo ba no o masori banu enra me no kasa nyina me di praise him waje so hallelujah sons of God march forward me frɛ wo zebra na ye nyina ye ntenase no me ni wo ba no ne ye din sɛm achi no wan hwɛ yi a na fe na ate akotom aba so Mr. Champion Judge me dance Judge asɛm we say ɛyɛ asɛm bi asɛbio Mr. Meka enkwasiabuo na ɛyɛ abam Woo elder boating assassin senke ya wodi anko ebusia ho anko sre yo ana akwa enso no 1998 na wo mo se yentone asase enti no wo ye okristo ni kwa de menyi ni kwa se me ka ho se me kwa wutu nsa kwa ediku so ana wo mo de amawo
na ye kapa na ye ka no kura asase no enam se anya odi enti ye tete kura nka wunya bi wonka ho ka wunya bi fi se ye de fam ye de afam odi a wo mo ho kwa so mo chi wo ma de na mo pa na ka se bi age ba ko bi na nya wo edabo aten na se wo ko che asase no na wo fa na se bi o wusisi abusua anu nti na me ka che edabo aten se maame abrewa no ya wo de asase ne ma no wonwu ya wo da ho no mo no a wo to ne nsa afre no ya dia sebi o ma wontwina no enwo fom wo de onim nipa mesremeka wo drumpanimfo anim ama wo fa koti kwan so na wo de fa asase no wo hene dia so okrom a wo no wontimi nhya wo tinchina bia sei wo de odase wo de ono ne de no ama no eno kwa no ni right so no mom na cha asase di be ma obi enu nti no adabo atem media misi ne pe no maka che wo se no se pesa sum due aba se wo ba no ya ono ba ne na ya mi hu no se bi onyi enchen yo ana onim nyansa so enchen ana wo bedi oba wo ye cha ba gie nim kwase adabo atem se enim kwase na wo ba ba gie enu nti bomodia na bre ne kire ya na ye ntrase in danger de ya krata ya yereti asase ye nyina se school ya kobi ye nim se ne ade no esitie enu nti wontimi ti si enkofoi papa ya o man plot na yi wono ye ne ye 10 acres entika pon se ne wo 4 times 10 40 plots what you say what go fa enai e na ade amado ade ene ese system sa to me be na wo to me krata be na kura wo adabo ati to me krata be na kura wo na se o de wo mabusha pani na wo gya no eteche asase etete asase na wo fa bie anu de enya de ya ye so Sompa Nkomo de ya ntawo na wo no kura no ana ya judge de be to ba bia ya da yeso ya ta ya jejeji piti anu nti wo mpekasa na wo pe ahota bra ni ensi nkonwa ni enka no boko na no kura so enedi na se bu hye ya ma obi pa ya de ma wo nya na ade pe e be fa bie be da me meka no yo mama Mutie sofu mame premai ohini adazwa obie tie o ebusua asase wo ho wo ebusua ena wakosre ebusua bi asase ena wadidi so kakra ache na akamfo ya na ade bi wo ye ho sese ye tena bi cha na afi ye pese ye dia ya wo krom ha senum nipa bebre ti abrochira omo asisi fie ene adede nkrofo atena mu a minimo obi a atena fie wa atefie wura ne bai na also ogini fie asiesie mu ayi a ye otewa ne de na kokot se watena fie wa ache on na asiesie hwa nti no ono so wo chefa ene yi ewo efie honum nti yenhwe eye right senka obi antena hɔ a senka bia wantena asase ne so anhwe so anno anya ye bia abusua no na obi ate se de na papa ken no otu kwan we nam ha wo ya de se ukoje e bate e tu didi so but eno ma ekwan se utime efa abusua no ejapade age ye wo dia na nea wo pe wo ye wo ewo so emso reading wo se abusua na se negligence kakra ewo omo aside ena opesa ofa ho na odi nyabate no so ye nya ne sa eda Pentecost mu dia o ye eda in a way no ye sofo Bible kra se asase ne na ade dodo ye awrade dia so wonya wiase ajapade anyina nso na wo hwere wo kra mfa so be na obenya sa 12 plots we wo de gi anim guase a emfa so bia ni so enti wadawro masansa mra ba mu nti yesre wani diem eda bomodia se obeba fom woni obeni nyina na moni abusia ye ba be kasa na breko pe wo baba so yemfa krata ni kure be twa ni picture wa ma ye kwan wa ye so adwuma achede nanso abusia no so eyam ye anke ye be ma obi enti se ba se enchemu kura na wo be chemu a fine da ya wo benya bi ba se wo fa ni nyina 12 floors na busua fa ba dia na omudi ma omudi fa asefo no too much ada na chese wo ya be pre ewiase ejapade wo de ko hin so ho eni nti yesre pa eda wadawroma ye nyina ya asore mba
Bomodia say, O Master Enim Guase we, Enkayana, Ebinka, Unyankopon, Judge me that's Divo. Judge, Wadauruma. Yamati for near Shafuni and Tias, or Hinini, Yakatria Swedi. Obi Obahabia, Nicapro, not Niscabrain. Obi ba hani agent ka me bribe Abraham for photo obi achimi du ko obi ayemra ye krampo ne yempo ne sam che ne ntoma yes enrada ye che ntoma oba show no ye sa che ne brantia na pampama pase koku a ni nsebo tutuo pa cho to oh debi odi matem boy no oh jet sa wasi mi ye kwasia na mimi moma kwaji bribe afri ma mi we ho oh me kwabra ye boa sa na boy ne kan oh what can we reception honom ayo iti matem wo ye unya sofo papa wo kwaji bribe ana wo no di ma menachi na wo no nim ye beto wo pempem apese kokuo na nim amuamu a senye dwuma sempa na sofo semu a oh bra wo ti bi nyina manim mi se police atade no na mi namu a na manim we no na mi mieo na wo ba be di matem because of dwuma mutia how dare you hey kasimbila yalla hey kefanta di aniki adena bodi di matem sima kwaji bribe wo akapre wo metima hwa wo akapre judge na ye ni bribe debe ye dia sim tu ye da no correct judge ma sim we me hye me kra bo me kam na kama bra bo me bo me di ma me we achia ko hene ne ho ya ko hwen sase no ye besa tetia sase no foforo Allah kasibilai Allah so be ya bema opa wo veche me hwe wo fa meme se be fa meme di ma me achi eti ye ka che brante ne se wo ma da me kasa me ni asem bi aka na eda fo mo Pentecost e ka Pentecost aso da ne ye nim se ho ne bia ye bowure nya nkwaje na so ebinom pasami nkumnya eni blaboni eni kontonchinya ma ye sani mente no ye fum sase ye fum skat se de pataku di ni sam ye didie pataku edi ni sam ye didie asase ne yo eye wo se dia eye wo ni dia wo kwata so na odi bo brese odi adwuma ye ba ne che buso ne che asase ye ma obi adi ye fra lansi wo se da bi indencha ye fante asase edi so fa che di sika komo obi a ebete ka wonsem wo hini bi onim asase wo mi bia odi fo pokobra mesi metu wona mo je be so ma obi ansi wo di si abetwa because ye mi yesem makoji brad me ji brad wo ma mi wo na me ye de na ma mi se lo de ma mi me tu ka di wachi me boka ne di wachi be bia brand e che bia no be me ne hutu mi a e wo ma we mu wutie ohini Allah di fo na akasa no kroma ye di edabo atin hallelujah o yenye na bia nya boko 0554931931 hello oh hello good afternoon mommy you Sompa FM Bacho Timenka mommy you ni ana daddy onya mommy you bacho abacho mo hifa kuma mo hifa ya waso ame aha bacho me juice fa me amenya den woso o ba Sompa jina so ni enfa o number why bacho say jina so ye pick o number no ye be frɛ o bacho you me di me case neighbor fabra matia tumu why aha na me pese mo me location no na wo fa he bacho me kase free takwa yo mo ebe ma location why yo bacho me go swingira so na me nkatew kate no ya fa o number no producer no be frɛ o Mate you said that hello hello Pacho din baby akase free please good afternoon sir this is Joe calling from my face region okay this the elder or whosoever he is this is a land robber. We have people that rob people, but this is a pure land robber. He should be careful because land is not for anyone. The land is for God. And when he's a true Christian, he should be careful of what he's doing. Thank you very much, sir.
Yeah. For your time. I'm please reminding you for my number again. Oh, okay. Concerning the lady. Yes. Yeah, don't worry. I'll give it to you, okay? Call the number, But today your address is number 1. Keep it up. All right. Call the production line after the show. All right. All right then. Bye. Yes. Hello. Hello. Pachodin baby akasefri. I'm Pacho Medindi Asare Mekasesti Abri. You are sorry. Yes, you. So, Mamma Pacho, a new year. Kakra me ekanete. Depending be at the Nanisi. I'm more a Patakupa, and almost down. No more any is true. Papa ya Abadi Adam so the Shubanin really interested Abda. Maybe someone, Mama and Yajima, and my back. Almost saying, you see, the Matapa. Yada must say hello. Yeah, hello. Pachodin baby akasefri. Oh, Mamma didn't do them because African coast. You done young. Yo, Mamma, that's it. Also, Siciano, I saw my woman and call for a bit to me and embrace so much more. A bomb. Now, I say, a man could dinner say, I call ye a sorry dear. Men dear and a grenade or mono cry, yet you are sorry a catacataso. Embrace the infant sorry in cataso. Never pass off no, as a more cano, Wakasa Makuma Quatomiyum. Only Nasa Bema, on fast of Udian Grand to home prim, no farm running near Juma. No matter how a Pentecost order, so a Pentecost order. I would see a soul then Peter Bible, a chair members. What kind of was a would be lucrative and a paper here no, a year example, and more members need this. So, Mamma brought away. That's all the first I can wish. Papa, no bit near Yabama and the Jaya. A better on Sakura to Yakupon himself, no. Hello. So I got Yako to move. I got to answer. Moody Muradi, if you swank a Mojania. Hello. Hello, Pachodin baby Akasef. Because if you book of estate. Yo, young boy. But so can I am the coming for? We shall only your massage. No matter, Mamma, but all my than the back of Franco. Yo, that's hello. Hello. Pachodin baby Akasefri. Mekasefri atosu. Yo yankoi. Nemi so me dey say you say omo de embrace omo sama we are no bi nyetumi kakra bi a no the din kwa many kwa said yedi so ekino I say am so mo me case pa kese pa me de beba mo hono ye da se so yeah me na no do 130 years. Yeah, I assembly mine. The omo ye na we ye no ku asase kwa no bi ko fema. Ova ma. O ti asase no. Ntimi so me de ba hono. Ye das. Na the assembly man ye de air time kra. Assembly man wa asase. Ba ko fa hu ne ma nyina ko da ne ba. Assembly man ni asase. Iti ma da roma. Me am number me fa na me da ba mo hono. Ye twen pa. Hello. Hello, mama, how? Yeah, we are doing baby Akasefri. But your family, Sam and Casafri, Sunya, Penquasi. Yo, Sammy Yanquay. If I saw Edda Nankasana or Hinabro. Yabutre. I was sent a bono. Oh, Pacho, ye yam Kupa, Naya, the son of Fanny Pacho. Why? Oh, yeah, Mamma Brewery, Pastor Mamma Brewery, City Walk. The Daniel Jury has the crane, the Daniel, the Crow, Hello. Hello. Pachodin baby Akasefri. Yo. The family honorable Tavia, Mekasefri, Chufaninafe. You honorable Yanko. To put for you, Timu. Yes, you know, I had the TV, I would Timu the guy. Now, you really. I be a warrior, no one should ye. And therefore. Unko agin sa. So be that same mount, not a chuka Only we shall class. Na ma hwe na dey. Obi anya no chefa na so biaba. Afa na ni bre so say, da bi adu na to kro ye twitwa no sa senti obi a opiska. Na waje bu shane dia.
yɛmfa yɛn nsa ne yɛn nan nyinaa mmom nidi sampo no yɛfa ne mfa no ne yɛde atene maako maako mɛsrɛ wo mohwɛ na momfa yɛ ntu yie deɛ ɛyɛ sɔsɔfo ka no meta ne kyi papapapapapa ɔmɔmɔdeɛ sɛ na wakɔkuru no so wɔ na dɛ mode yie akɔto yie na asomdwa aba yɛda ase na meka mo mekyia me nuaba yɛ Mame Hana wɔ ɛyɛ Sokola yɛda ase hello good afternoon Judge Yajo Judge good afternoon mi rowdy baby akasa free anaconda ni o tapa boto ase anaconda de otimi wura mu o ya na ho ye me nwanwa Judge Judge me ye Pentecost ni mo say Pentecost fo akyerɛkyerɛ a ɔmode kyerɛkyerɛ wa sɔre dɛm yɛ ɛdafoɔ ne asɔfofoɔ no ya na ɛyɛ nwanwa sɛ yɛ yɔnko Pentecost ne ɛda na wakɔgye obi asase sɛ wodidi so na afɛ deɛ wofom asase no te sɛ brɛtɔ na wabra na yɛntena ase ne yɛnhwɛ sɛ asase ni a wokae no ɛyɛ nokorɛ na so ɛdafoɔ yɛ amoa na mo gyina yɛ anim wɔ asɔre dɛm mu sɛ wiase agyapadeɛ yɛmfa nkɔhwe ɛnsisi buburuni anasɛ nkɔgye obi ade a ade no nyɛ wo deɛ mfa nyɛ wo deɛ nyatemu da no wobɛtua ho ka nti ɛda nea woyɛ yɛ Pentecostfoɔ asɔre a yɛkɔ no nti gyidi a yɛwɔ mu te sɛ ɛdafoɔ a yɛwɔ mu mu no nti saa gyidie no mopɛ sɛ ɛfiri hɔ yɛserɛ wo Pentecost asɔre yɛ asɔre a ɛso ama obi biara wɔkɔ Pentecost bia no obuo ne nidie obi anim sɛ Pentecost fo yɛ bɔ mpaeɛ ɛsrɛ bɔ ne fakyɛ fi Nyankopɔn ho nti ɛda gyɛ mu bɔkɔɔ wo ne Nyame nyɛ adwuma yɛda ase anaconda hello good afternoon oba him afternoon wada romadin baby akasa free me kasa free western of baby me de abena yo my brother Pentecost said there's for no more thing ebinom they say Pentecost for the omaye ni say who was sikani ama post who mame abena uni evidence bia wo ho sa why sa kase ebinom ni ama mo post nti omo ba nyanya me djuma no mo ba beye etimode ni esisie e no mo de ba beye sa nya me djuma no yeda se abena wo so adwenche hello Pacho din baby akasa free bibi yo ye tie hello me kasa free bibi wani yajo ya me shira o ni ka wo ye me na wa ni both na so na chi ya bisa kana me na so bo ya me shira do ye no me street ọ̀sẹ̀ bí yẹ jùmọ̀ ẹ̀dà ni ọ̀n tó ń tẹ̀ nyàmé tìá nyàmé náà bí yẹ jùmọ̀ ó tẹ̀ Pentecost bí ní yẹ wọ́n mẹ́rin yẹ ẹ̀dà mi sún yẹ jùmọ̀ kò bí ẹ̀dà kan yẹ bẹ̀ ẹ̀dà mi ẹ̀dà ẹ̀dà mi kò bí ẹ̀ ọ̀sẹ̀ mi yẹ adé ọ̀ká ẹ̀sẹ̀ntì adé àmì yẹ so ẹ̀sọ́ nyàmé ẹ̀yìn ẹ̀nà nyàmé tìá mi àkọ́ ká bẹ́ẹ̀ nà mi bì. àṣẹ́mi wèé ìtì ẹ̀yẹ obi fàmà sáàsì tàbí ntàbọ̀ kàtà nyàmé nà jẹ́ na deɛ ɔmoyɛ ma ne ɔtwe nsɛm ma ne ani afira na ɛgya ebi ɛba ɔso no mu ɔne ne yame sra monka mo name de ma ne asa ma no wae hello pacho din baby akasa free afternoon me mom of traffic me cham no kiti wo enti Kafra online breaki enfa last caller hello good afternoon say odin baby akasa free me say abella me say free boy yo yankwe but omun ko na mun de ma me asa na ma na ko mo e mo bo yo edase ye do friend wasi sabre ye sorry dwumadie ne so na agudie mu fa beto so ye ma ne ebusuafo am wa bruchi am di achi mama C yes wo Newark wo United States of America nana boache marketing department also pemasempa me so me check up pa ene auntie agi wo Den Haag Holland oneneba Derek echia wonum papa Mr. Champon Belgium and Mr. Boahin ono so Minnesota America
ɛna Virginia for Barbara ne Emilia Auntie Barbara mpacho fire appear ba me sa abodi no fama no of amreme na Auntie Becky any Mickey omo de expect o cross next week no more Ghana London for e chia wonum papa na Janet Tete enso Hamburg ene adwo so e wo bejo efi ebo my princess ono so e wo France ene abrochirefo a moni di edwumadi achi na mo pay asem na me shamai ai me top ye hye me bafo polo ena wapam ne fefefa wo de ahye me edu ya wada efi a de obi ahye bafo polo sports of ada woroma ena omo de ahye me fefefa unyame hira wonum ye sorry so ama gudi mu fo abeto aso frame wa hini ni ama kranchada zo so for mama premier ni asante mai agime atumu ama me di foforo bapa amesa Sompa Nkomo di ebola order in court na is it batch of final